The cancer baby, I was coming once a day, and if you are saying what did I, then I'm so about which is Muslim Yaman. Yo, since the high school, so it's once for the chair. Since the school said that the calendar was so, said there's a sense you don't know so, but you must be for the chair. Say Roger Brenna or the Poku TV. Obiane say me anything can subscribe my Yapa na ekuno so enti enye kese afi so notification button no fa to all so that the video bi atuma obenya bi na wahwe sanso na say o share edima obi na ono so enya bi ahwe san say onkwa hwa enye de na bi na bi so na enkomo a say na yedi ni ina ya kan befura na de allow to comment section wo ebia etini akoso wanu edi ene kofi afri ena me wura ewe na hia fikisiem mensia policy na me wura ene nyina ewe hunu se asante kotokonyene Otumfuo eno de enwomesua de yade a na nikumie pa eda na koma so the set onu wa wokra na ene ewo mensia fikisiem no ana no ayemfo ene abamu perefo bebre na ebe be hia Opemsuo ama area osofo a ono ana hwe enwomesua ho Yaw Adutwum ono kona ana ye besonte MP ono adabipie na chef kisim ebeku akonta eretre Opemsuo na akonta bomu no ana osase se wotrete akwan ni binti a ama nkora wo mo eko senior high school omo esukuru semo no ko se ebimeko mfa nse na wotumi enu a na omabejo ma ho na ebi nso akọ na wotwe emeka se sa lete na nibi yesusudi e a kire se be abeti asiri o kire se abeti no se ekwa abeti a sukuru semo no yen pese akọrọ bi abetime fi na akọrọ bi a ela ma konfa ohawa ba ebi a ni se be ni ebi ati mpo atinya be mu ntina ama ene masua ene sukuru mu sensem a ebi mitire fi bosome ebi ma ko bosome no amaye ne sa na ene ono mo ose Yaw Adutwum ankutabu mu no wotre se enkane mampani kufuo enkane mampani news enkane mampani John Dramani Mahama omo eduma omo ye wo masua hu nyina no yewa mampani na adida kufuo ado eba ye be se mu kina ama enkane mampani John Dramani Mahama suku adaya ye fe ni e-blocker wesisi ya ebi ka se wesi gu wura mu no eba bo ose Yaw Adutwum eka etumu ntine se da bi ensi nwem na ye na ye nyanti ase na omo ba ye no omo ba de ye bia ka ho a ama se enwumasua no efa no tuma pa e afra afi so osanso kire se akore bi ho no ma na abodie no hihwemu no ono ko na dwen no obetimi aye bia akasamu a ye yisu ni che telephone a ye yisu obetimi aye se Ghana aban ene amofu bia ka bu mu a se omo ba de bi ti se efa se technical university ankane na eko sukuru ni ya yesi wa wadwumu endo na opese usua sa adwuma no de bi se de eyese wa wadwumu ndo obi bia ne gi eyese adwuma ho ana afi abode mu hihwemu a wo agebe ne betini aye ni ye ka mu nyina bomba ako na omo so de makọ ku da ba kuma se be ya obetini se de afia kobi senior high na afia kobi senior high emaya no aye drone na etini eturu no sapepepe ana omopese omulem na ne obuakota na kokori ese suku adan bebre ho ma na Asantehene mu ha no na apoa tete apansam enye so metire ni nya na so omaye bi a se wodu ni ebipie mu ya na bebre ba ama suku aye akono ni titiri ene bosomche na kumawu so omo asase omu sibi ho ka ya bebre a oyi hu efuni bebre eche na share efikesim na oyi ya no ana nananom bi enso omo esebisa edima no wabra obu akonta ache Otumfuo secretary bi ene Asantehene Traditional Council Yo
John, Otumfuo sɛ wɔsɛ nana wɔde dwumɛ a ɔsɛ wɔhwɛ adesua so dwumadi a wɔde ahyɛ ne nsa wɔdi Asantehene sɛ yɛtumi hyia no ne sɛ ɛnwedwene ne ma bi mu ne ma wɔyɛ sɛ sukuu sɛm na Asantehene sɛ sukuu sɛm si kuro no yɛtumi hyia no ba no ne deɛ ɛne nyame nkyɛ dɛdɛ ɛhyia no naba ɛne no ɛnwedwene sukuu sɛm a ɛkɔ so Asantehene mu a ne sɛ ɛsimu sɛ wɔɔ no ma ɛhyɛ bisa no so by your opinion, it's your resident of the area. And the way you said in Punia, but you would deal with Yacha now. So, no one with the addition of something more or you. Joe, since I be all by New One who did see the body now, who will say, I'm bringing out my papa. Sabi, well, we can't say my father sabi. We because it was technical. We went to change some. One of them as well. We can't say we have our scheme once a day. And if you are saying what we deny, then you are so about to change Muslim Yaman. Yo, since the high school so it's once for the change. It's the news to the current calendar as a soul. Say there's a sense in the monoso, but you must be in the chain. Since the school office of our call SSS no so I the computer 7 in answer, but once in Martin. So because school so our said they are putting out so become once in Martin. John, school wants to be then see a couple of rule there. So we now so by the bad dasher and start with the room on my gun of mine. This war, I'm sorry to answer. John, so none like to head there. We are there to this one by it. We are. Answer me, and then I'm also someone said also, if you tell us. Joe, see, no, I'm here till the answer this of a canon, not that I'm also, you want to say the canon, natural soup or part of the my have was at mine and a gentleman. Total was it, Minister. When you have to Poku are the 2 persons of Tom in Town, and on Chacha, the bishop, the soup here at the crop. In Indian, the grave you, and they are 1 year, young from Concept. Over Venice, Colombian Papa. A Colombian, the name was answered, and for 1,500, we have short 1,500 now. And the day I said, and near one was on the bank, say, a new and 2 million son. Akola wo fa naira wo de asopa wo fa prema wo ni we ba wo fa we ma enti wo ko print results na be dey go ko na print prospectus na sa chira o se niema we e na so to ya ka mi wo nu e bi na be dey e be to ye kwa nya se ni na bu e de e hwe no ye nya enti atenti na sa ko le bia to prayer ai se prayer nya ta Enti saa kyerɛ na baa no aboa America no akɔfɔ SPF na atwa mu. Enti sɛ yɛte harmonized prospectus ho asɛm a na yɛte no ɛnamu ama ne nuanom hɛfa yɛdi akɔsɔre kakra. Enti yɛka ne ho asɛm. Bisa de yɛte ka so. Ɛmfa ɛmmɔ hɔ ɔsɛm bɛbɔ na no adaro mɛdwuma yɛdi hɔ. Enti abe ni ma konsuri aye ka masa. Ese prospect to so bi an fa ba bi. They say so be a new student. Who here more than 400 cities. Over to you be able to go to school. This attitude ni man so na dey for. Say woman ni na bet na ukru up school. And that's a can ye kese sa. Na do ma da ma wa foundation ma na bo agro for kakra kakra.
na mo nso ebra na free na mo so boka o mu akwara ba hin face a o de iwe ni enyi eso ko pa kusia ye ka se e ka no e ko fo a na obi e ti akodi na obi aso ba hin han nti e no de Otumfuo adawo na nse na nam be reference wo ha na yi me headmaster de John kakra nti ye ka ho so na ya hwe kwana ye be fa so na enyuma na ye no ye ya duru ba bia Ghana na mesua ebesesa na ya da duru ba bia ibeti ni aprofo esi akan ni edi gudu ache wo me de nyana da wo kopie ba bia eko sua mo ho edi ye mo ho esi schools mo ho ema ye tete kwala no ti ye esua de pa ezo ma penya da ro ma ga be na se ju na ale nti ena se do ni ko bra ko ye ti ye no ho a me no kro menye na emfa ni nyam ema Otumfuo da we bin kan Ghana enti me juma de e kwa bia aso nti ye e juma na de ama me no nti ase Bia, the masters of education, inside postgraduate diploma, for infrastructure, and some PhD in education administration, and some of them engineer graduate PhD, study engineer, the people how come say has a done the kakra, and the good joke is ever. And so if you high school, say to me, any as I the one I can say, a teacher from Cobra in him, a pepper from Ama, be a woman teacher for a young people at the Marco. So good job in school now, yes, you are home. You will allow 804 opportunity at the Alaka, 841. A teacher for only 84. And you know, a teacher in the answer for that. If you ask the team was I didn't know. And you present the Indian for that years. Tuba na teacher ni was Sunday Monday. This was now Thursday and Sunday na the Indian. So come 3 classes back. And the teacher for 2 million and also be na for your Sunday. But the school here can see a teacher ni here the teacher and on tournament and teacher Monday. Kunya para so Monday and the class teacher ni as one working. Send you look at the Siapa Alana wo sa ko training. Nanso wɔ sɛ adwuma yi nkwa no so an ni gye. Dem sɛ teacher bi bia nya kwala no kyerɛ ne gye ne kwa no so no aba aba mo mo. Na sɛ pastor na teacher bo na abo so sɛ dwa no ko bi jase ko yi ko pro na kwala no so bi sɛ wo so anya bi. Na obia adwuma no akwa no na de nkuntuo etimi abo men. Enti ye during the administration of common sense reform, and she said, "Oh yeah, and didn't come to back. We are in your home to work. I will be able to have a captain and you back. And now, school from schools who need to own vaca. When I'm here, I'll be through all school uniform, every now, Sabri also so far. And I don't have private school no pay school fees. Say one part, a school na come on. Teacher for, and nurse for, a young for, who are we be as we continue on with the back private set a yard. I promise me I'll put in my idea. Car, dear, which were dear, as a balance of those school, if you move. Never, if you are your private school now, there's software or hard, no swap. Na wakoye na Otumfuo adaroma de ba akwa na church adan no ade ba akwa me ka masel na me de twa to na se asem bisabi ho no a na me bi adaroma ene reform on the ama akanse ye I social studies na oko o me bi aso social studies no eno an history wo geography wo economics wo government wo the economy de na nka akofo mo ya we history edufu ahen any FK wo books we working kan we do from 3 na so be science and we ja no go na ko be and questions here for buy ikoyi abakosem efiu it is all here
yɛ mmɔfra bi bɛ nkurɔfoɔ ka sɛ mmɔfra tete wɔn yi wɔn ɛdɔ ɔman yi ɛbɛn mu adɔ ɔman yi wɔn bi ɔman no ɔman na wɔsɛ afra no no onim ɔman no onim kɔ nfa so nya ɔman ne afa ahodeɛ gye sɛ wɔn a yɛ history ɛwɔ high school sɛ wɔn anyɛ history wɔn kyɛ kakra yi wɔn anyɛ history a onim ɔman no nsa bere yɛwɔ bɛyɛ kuo bi a wɔn yɛ hɔ adwuma nkyɛn biara nsa korɔ bɛba kane no saa bere deɛ wɔn sua sese yɛ sisa mu no woyɛ social studies na history ni nim geography ni yɛfrɛ bi self identity adolescent reproductive health our culture and national identity then wakɔ the role of individual and community development history of Ghana ni geography of Ghana ni World War II and self eyi bibie ni ti akora ne bɛ wia no onim amanone onim ɔmɛn kane ne esu yɛ sɛ yɛ amusua aburokye ne ma nfɔ agana deɛ ɛnɔso sese de ɔmu nsua aburokye ɔmu nsua Ghana nti ɛhyɛ foforɔ a ɛba no fada wɔn a yɛde krataa yi tintim krataa na yɛde kɔpi ɛbɛba na yɛde aborɔ nti sɛ ɛmi yɛ tikya ni ɛnam saa yɛ amanwani sɛ ɛmi ɔmo ebi nyina ɔmutumi nkasa a ɔmutumi nyɛ nti o de maaki ma mi dia wogya na ɔbɛkasa na ɔhyɛ bi na sɛ amanwani ɛyi ɛmpi a ɔkɔ no kurom ɔsɛ o kɔkɔ no nti ɔmo nso ɔkasa ɛna ɔsɛ o bi na no osu n'ani mekasa mepɛgya me nsa sika ehunu nti yɛkɔ ɔba ne sɛ ɛhwɛ baabi a ɛhwɛ ne fi na bi asi hɔ. abusuafoɔ sɛn ɛna ɛkɔ so ɛna bia yi ɛwɔ manhyia afikɛseɛ mu ɛna mɛde ɛsɛm no nyinaa ɛbɛsimiri ɛne kofi ɛfiri yie sɛne so nso ɔbɛ ɛkɔmɛnte ɔbɛhyɛ wasubscribe na dwumadi no nso ɛtumi akɔ ne notification button no fa to all sɛ ɛbɛyɛ video biara tum a wɔnya bi na wahwɛ yɛde mɛsi a yɛakra Poku One TV.